any republic status as the first republic. Dr. Kwame Nkrumah, 3 years after independence, I feel the Brunika say, Mwanka Samwitimi Dimuhoso. Inti ebe pim ene 1 July be a dra a kaye se sabrena Bruni koko ede yentumi nyina shayensa. If we say now Dr. Kwame Nkrumah say the black man is capable of managing his or her own affairs. Inti right now, no, after 1960, oye calculations na echiro baby ayedru aso man yekoye nim pa enye bad yekoye nim pa empuntuo mu yekoye nim sikasemu yekoye nim enipa dodo no nso yekoye nim nhihye bebre ho a yekoye nim I mean, kabi kra mamu kra no yakoye nimpa efrise. Sa wo check fourth republic na Ghana ya dear pa. My emfani say simple. My emfani say simple kra. Enu nti e wose ye den yankrompo ase. Say fourth republic yetimi ginemu even at this time no. Yenda Australia yankrompo ase because first republic amfa, second republic amfa, third republic amfa. Se say fourth republic etimi ginemu ebe ginemu Burkina Faso ukọ hɔ a ɛna nsɛm na kwakɔ bebree no. So ukọ Mali, ukọ Niger, ukọ Guinea. Ɛhɔ a ye bebree because tia na tete faso. Wow. Aha. Enti ene 1 July ya ɛyɛ republic Ghana yenya ye fa hudie kra no. Near de kai ɛno na yewra John Dramani Mahama president. Odi asi wo say ye da Australia nkrompo ase so far. The Ode Ghana Babidri, JJ hand over to Kufuor hand over to Atamils. Atamils Amfadie, and John Mahama by John Mahama so hand over to Nana Dodanko Akufo-Addo. Nana Dodanko Akufo-Addo so I hand over to John Dramani Mahama. Mpenche ketu ebi kra na Ghana at least yetimi ayebi. Eya seda ene wo se deda Australia and Krumpon ase. Na road to independence no nkofo breye nti se eya na ye kaye ho se Ghana ya yebi Ghana Bruni Kabibi said the Lodestar of Africa ni say ye na fa hudie no apart from Ethiopia omudie obien di omuso no Ghana ebibi mem ye na edi kan je fa hudie kani 1957 nti obi ye bibia na ohwe and nti Kwame Nkrumah legacy no yeda so enya so emfaso 1960 ene republic nti nkeka independent eka republica nke ni kwan say ye be celebrating here say yeda so jebosia eni kwan say nke etimi duru ba bi na enyoma bi wo ho aye complaining eni kwan say nka insuo eye problem eni kwan say insuo ye problem eni kwan say aduane eye problem from 1960 and now you Ghana 68 years ni eni kwan say nka insuo eye problem aduane ye problem ka Ghana say eye car ankensin ye eni kwan say nka yekokra toothpick eni kwan say nka yekokra emo eni kwan say nka yekokra fish eni kwan eni wu ye da nyankrompo ase ye ne ye nanso ne ye kai asre nyankrompo se onfa ye bone nchen onsre bone fache fourth republic onsre bone fache ye nsre bone fache se ye di ntro eku Dr. Kwame Nkrumah free ho sa bone fache no ene ye thanksgiving no e wo say the forgiveness no so ka ho because of mine no ya ye awrade ani bone neno na me ni obi edi nkomo Nhyira fan wonum nso a wo muma ye ho kire nyina ye panya ye sinani afi oma ye ho kire yi o eye mpanyifo a omani afi ye mfa nsa nkra ne do mu ye nkra bone Gen Z fo
yɛmfa ne sɛ nkodaa ne deɛ yɛantete ɔmu ye yɛate aseɛ na mo nso mebusa o because mente sɛ de 40 years akɔ akɔdi adeɛ da menteyɛ apart from JJ odi coup ɛbaa at the age of 33 no Fourth Republic mente da sɛ obi adi 40 years ni ato aba ma na as a president Uma yɛto aba ma ɔmu nyinaa yɛwura Akufo yɛwura Tamils yɛwura John Mahama yɛwura Nana Akufo-Addo wɔn nyinaa wɔn ani mfi nti nɛɛnɛ deɛ ɛne deɛ sɛ ɔka sɛ nkora no yɛ nkora bɔne ɛnyɛ mpanyinfoɔ mo na yɛ mpanyin bɔne ɛnyɛ mo na mo kyerɛ yɛn ɛne ayɛ nkwadaa bɔne sɛ mo anwie sika nke bɛwie sika sɛ mo amfa politics ɛnya mo ho tama anka nkwadaa no bɛsua sɛ wokɔ politics mu a na onyɛ sika sɛ yɛ adeɛ mu bɛto sɛ woyɛ politician a wosom a anka mpanyin nkwadaa no mu nsua psychology bɛka kyerɛ wo sɛ yɛni nkwadaa bɔne yɛwɔ mpanyin bɔne because ɛni nti wo fie a deɛ woyɛ ɛna akwadaa ne sua ɛnyɛ deɛ wo ka kyerɛ no ɛno na dodoɔ no anhyɛ da nte aseɛ no ɛyɛ principle nti ɛnyɛ deɛ wode wano ka ɛna misi yɛ sei daabi ɔhwɛ wo mimi nyini fie ma mehu me papa a ɔmpɛntro sɛ wodi atrompɛ menyini fie ma mahu sɛ me papa tete me maame menyini wɔ fie ma mesɔre anopa mehu sɛ me papa ɛbɔ mpa yɛ agu ne mma no nyinaa so menyini wɔ fie ma me papa bɛtea me ɔbɛtea wa mu ahu sɛ wei mɛnyɛ wei ɛwɔ sɛ ɔyɛ sei menyini wɔ fie ma obiara sɔre a nkwadaa du baako du mmienu no papa baibɔ ne antem obiara wɔ n'adwuma a wɔyɛ saa deɛ no menyini wɔ fie ma yɛka kyɛm sɛ mɛmma m'ani bere obiara deɛ sɛ fie no na menyini mu nti menyini nye mehwɛ me papa hu sɛ me papa ne yɛm yɛ me papa ɔpɛ nipa me maame pɛ nipa ɔboa nipa nti saa na mehu yɛ ɛnyɛ deɛ no ɔka kyerɛ me o deɛ na mehu ɛnam di nyini yɛ wɔ nneɛma bebree okra wankyerɛ ba yɛ hwɛɛyɛ ɛne edi nyini yɛ nti yɛ ka sɛ nkwadaa na yɛ nkwadaa bɔne na ɔma yɛ akɔmfɔ na ebi wi adeɛ nasefo a sɛbi yɛ ka galamsey asɛm no ɛnyɛ obi pɛ sɛ ɔbɛsɔre anɔpa no ɔnenam galamsey ase ne yɛ kunu ne yɛ tete no because ɔbɛsɔre ehu sɛ panyin bi a na ɛwɔ so make sure sɛ ne life ayɛ okay no wanyɛ mibusa sɛ yɛwura Akufo yɛ Nana Akufo Atamils John Mahama na Nana Akufo-Addo emu sɛ na no madi 40 years ansa na yɛto aba mo ɔmo nyina no mo nkyerɛ 50 years ɛnyɛ mo na mo sie sɛ tete ne yɛ tete mu yie mibusa o ɛnyɛ mo na mo sie sɛ tete ne yɛ tete mu yie yɛmfa ne sɛ nkwadaa ne yɛntete yie yɛmfa ne sɛ yɛ mu adeɛ yɛte aseɛ na ɛnyɛ mo ne yɛ tete mu yie ɛnyɛ mo ne yɛ tete mu yie ɛnyɛ mo ne yɛ kyerɛ mo sɛ ni kwan sɛ owie adeɛ ɛnyɛ mo ne yɛ kyerɛ mo sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ɔman ba pa ɛnyɛ saa ne yɛ kyerɛ mo nti ɛyɛ dɛn mibusa o ɛne deɛ kwan so obo kwan so ɛna no pɛ mibusa sɛ ɛyɛ dɛn ɛna mo a yɛ tete mu yie no mo yɛ life ayɛ basa yi ama ɔbɛbunu sɔre anopa a wɔnhu deɛ wɔyɛ ɛnyɛ mo a ɛnyɛ mo na mo kɔ school pa ɛnyɛ mo na mo kɔ aburokyire ɛnyɛ mo na mo kyerɛ yɛn deɛ wɔsɛ yɛ nti wobɛkɔ panyin na wobɛsɔre anopa no wadi sika no panyin no oni 30 years o hwɛ nkurɔfoɔ a yɛkyekyi wɔ mu John Mahama ba a yɛkyekyi wɔ mu emu sɛ na ɛdi 30 years emu sɛ na ɛdi 20 years ɛnyɛ wɔn na wɔn adi 40 ni 50 ni 60 ni 70 ni 84 ni yɛ invite wɔ mu ɛnyɛ wɔn ni yɛsi yɛtete wɔ mu yie nti mi busa o sɛ nkɛnɛ Ghana na meka sɛ mea menya saa akwanya na sɛ menya saa akwanya na ɛno nti na meka wei sɛ menya saa akwanya na kɔ kasa ɛwɔ independence a yɛbɛda Nyankopɔn ase a ka mɛka kyerɛ ne sɛ yɛwura John Mahama woka ho bi ɛna Ghana edurumɛ bi wonya akwanya woka ho bi nti obi wuyɛ because of onioma bɔne no nhyehyɛ bɔne ɛna ma yɛn ho kyere yɛn nti nyame ama wakwanya a sakyera na yɛ nneɛma no yie woka ho sɛ Nana Akufo-Addo nso bɛbɛ bia maka kyɛn sɛ wodeɛ koraa deɛ wosɛe nneɛma no koraa yɛwura John Mahama bɛsɛe no ɛna wobɛsɛe no koraa nti yɛwura John Mahama sɛ nyame ama wadom a na ɛwɔ sɛ ɔyɛ no yie me Nana Akufo nso no mɛka sɛ papa woyɛ adeɛ bɛde nneɛma bi wɔ hɔ a amfa
ka ye ni yan ke nuru ba bia ye duri me de obi a na menim se na kumempa atene ma oman pa was atamils on de metimi asori. The only president in the fourth republic I mean who say papa no enya ahodi na no ni anko betimi aboa Ghana e Professor Atamils me gini di papa ono kra de metimi de mensa hyejema ma no say papa we metimi aka say ono nko na metimi aka say sabi na kuma pa genuinely eboa Ghana because Atamils ba na kwete say Dr. Kwame Nkrumah untimi nka say oba obewie sika untimi nka say oba wosi dan tam untibi but itimi de frafra ye papa akofo itimi de frafra ye papa John Mahama itimi de frafra ye papa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo but won't me fra John Evans Atta-Mills. That is credibility. Nhyira John Mahama akwenya na ba na wo say Thanksgiving services ma ye hu say wasachira ma ye hu say na anu na kwenya na wunya ya o ma wunti Ghana fo bi praye wunti Ghana fo bi hu kire mo sansas e wo so sachira na ye me hu say ye genuine e me sha say na afie duru ba bia na afie wano sesa ene ne sa na ye nkontompo nti wa sha say Ghana fo kamfu yi kama yi ye beda nyame ase ba yakoma nya we are wasting our time. And ne galamse for kwa kwotena se adan Nyankopon ase ene akromfo ni bi ba be ka ho apegyo mu nsa enye wona wo mu hwia ye sika no left and right no omu nyina ba kwa national Thanksgiving service yi bi no ma frɛ Nyankopon nso wia wo de ne pen ba ko esi wa e de ne pen ne marke a ne sika nko a wiasim nkwada bosome ene afe be enum ensia sika na kwabrane ate afa so I didn't know what so be ya manusem no anya sika chen wa wo ye genuine work. I didn't know obi beye amanyoni a no anya sika chen wa wo ye genuine work. Obi ye teacher ni obeye amanyoni na no anya sika chen teacher ni adwuma na oyen. Eyeden we don't ask questions. Ye musa question because in Ghana no why na ko busa question. So for us to say onya sika no. Enye nyina na wo se ye bibia ye sika. In the national Thanksgiving services, I yekoda Nyankopon ase. Yekoda Nyankopon ase no na me busa say, e na ye den. Ye bebo mpaye na wie e na ye den. Ye bebo mpaye wie ne da so wie sika we are wasting our time. Ye bebo mpaye na wie ne da so kra mo a we are wasting our time. Ye bebo mpaye wie ne da so the $300 million kofa nkokwa ba we are wasting our time. Ye bebo mpaye wie ne tam $100 million eko Togo eko kra into so ba we are wasting our time. Ye bebo mpaye wie ne be sori anopa na mo ma wie sika ye ntimi ntuo ma we are wasting our time. Ye bebo mpaye wie ne da so ye galamse ne nso ne se ya we are wasting our time. So it is useless to waste our time because ye bompa say Nyankopon say when we are not doing the right thing, when we know say what say there what say ya yempe say be Ghana ne chechire den e de na den wo Ghana ho wo bra wa wonim de ekoso Yera John Mahama ya mo akwanya Nyankopon mo akwanya wo 7th man bosome ensu ni mu kwa na wo kɔ o sha ase ne de na ye ne wo ka no bokɔ because afi na aba se wanyini 7 months wanyini nti nyoma ni bi wo hɔ afi ne ebe henya mu nyoma ni bi will be very critical on you nyoma ni bebre wo hɔ a ye be miaw nyoma ni bi wo hɔ a ye be kasa enya wo ba ye nche yetwam se wo 7th month mo anam se me man 6 months no some de ama no afei na Yera John Mahama betimi nkan yi de okaso obeye na afei na be scrutinize na afei na be wa mu nti Yera John Mahama gina yi 6 months me de mawo afei na me hwe nioma right now there's no excuse ye to aba mawo say yere wo ho de wa wi asika ne chini tum de oye galamsey no e ma no kwan Unkrofo no nso ye o madwen so mu di sika ma ye ho a kire nso a e wo se wo ye ho adwuma wan kasa nso o ka se obedi no kre amaye nti ene wo kwa no aka kire rade se onka aka wo enu nti na Jethro ye Moses na asew
Jethro Moses na asew no oduru baabi no hu sɛ de bibia kwaye Moses bibia kwaye Moses bibia kwaye Moses Moses nkwana Moses obi ye mintimi ndidi a Moses kyase duru baabi na Moses kura wa brɛ Nhyira FM ɛno nti na duru baabi Moses ɔno nso na nakoma ha ne kakra enti obi kɔ ka asɛm kyerɛ no sɛ Moses obi abomaso mo se kɔbɔ ni bi yɛ wɔ nneɛma bebree nya Nyankopɔn ne kaayɛ eye for eye tooth for tooth no ɛyɛ Moses na tenka ɛnyɛ Nyankopɔn ne kaa sɛ obi bɔ wasom abɔ ni bi koyesi akwe daabi totoboɔ bɔ no daabi ɛyɛ Moses eduru baabi a no ayɛ overwhelm na bufuo ɛne nneɛma ne pressure na ɛba so no enti obi ba no sɛ Moses obi atoboɔ abam ya so kɔto bi bɔ no obi abɔ masom a so kɔbɔ bi ba ne nya ne a record nti wan hwɛ abɛka sɛ Moses kaa yɛ nti efiri Nyankopɔn daabi emfiri Nyankopɔn nti Jethro hwɛ ya no sɛ Moses bra woyɛ leader wodi yɛ nyinaa yɛ nim na mom tie sɛ wobɛyɛ ɔkandini a nkrɔfoɔ wei ɛna abɛtumi aboa pepe nkrɔfoɔ bi asisi baabi yie ne naso ne ka kyerɛ no sɛ Moses wo nko a wontimi nyɛ enti pe nkrɔfoɔ bi na fa sisi baabi ano pe ministers bi pe DCs bi pe CEOs bi na fa sisi nkrɔfoɔ bi ano enti sɛ ɔkan Exodus 18:21 a ɔka biribi wɔ hɔ Kofi Nana I say but select capable men from all the people, men who fear God. Exodus Moses nwoma a ɛtɔ mienu ti du nwɔtwe imu aduonu aduonu baako 18:21 Exodus 18:21 Jethro and I'm saying Bible no a principle and code. Yeah. Good books na a principle and code. Sure. Jethro who say unkwa untimi nye as John Dramani Mahama no. Yeah. And na Jethro Fred John Mahama no so John Mahama brei. Moses John Mahama. Yeah. Wo bredo do unkwa untimi nye. Yeah. Enti we hear ni paso mbeboa. We hear ministers. We hear DCs. We hear sakrofo say omumwa. Ah, osi nye nipa keke so. Enye nipa keke. Omumbe itimi aye capable. Enti shase. Yeah. Osi Nana I say men who fear God. Yeah. Omo enyamisro mu enti se wo yi nkrofo na yewra dwoma se wo yi nkrofo na menyi obi a keke first of all yi sankrofo we ba ko ye hwan ne osuro nyame men who fear God do osuro nyame no nwia Ghana do osuro nyame no onye galamsey do osuro nyame no odibika ho onye nyoma basa de to so me ne yede or say trustworthy men who hate dishonest gain. Nkɔfo a wɔn mu gye wɔn mu die a yɛbɛtumi agye wɔn mu die a wɔn mpɛ bribe. Wɔn mpɛ sika enye wɔn dia. Wɔn mpɛ sika fi. Yeah. Hwɛ wɔyɛ titititi o. Titititi. First BC. Tinyamiama a qualification. Qualification of who qualifies to serve under Moses. Wankase nipa ne donso ba wankase yi obi akeke first do soro nyame de to so me ni de on pay bribe de on pay bribe de on ji obi sika de on sisi obi de on fa ni 2 million koji di sika de on timi nkase Ghana card ye 300 so hwan ni 2000 so dishonest gain The honest gain is a sikano. Why we show bottom sikan count him in Todaino? When yan hons one fa quan passu one fa said this honest gain. Moses Bresso, it was afternoon. 4 years, Obegura 4 years, would the Yeska will be maybe 50 years our pensions and when ya. This honest gain. Why would turn your ma? Why wouldn't you say now? Would turn and yan born but we chinchim yam, or some men yam fasu. A dishonest gain. Asako transfer them a bompire. A dishonest gain. It did you say dollar kofa no ma bafems one to one. A dishonest gain. Okay. As simple. Okay. And here can yam on your phone call. Why would Tom and Downy say ya 10 your master, but also be baby a dishonest Ubanyam faso, but a dishonest. What boom crofwa faso? A dishonest. We are short. When you sika, a dishonest gain. Well, Yano Quampaso. When Yano Quampaso. And Yinshra. Menkas when yati. When into ye. What's his you be a when into? Obi osisi obi anu na ninti ye. Yeah.
say dishonest gain. They toss you air. Nana, or say 22. Or say I say and appoint them as officials over thousands, hundreds. And he appointed say ministers. The ministers. Aha. Na abasie. Ne kosa. Now DCs. What means they be tens. Aye. It okay thousands, you know. And to them, I'm finding 3 millions. Millions. Minister for Education, Minister for Lands and Natural Resources. Yeah. Ocean Nipaso. Now, buddy. Thousands to say be regional ministers. Regional ministers. Sure. Near about hundreds. DCs, no so. Near about 50s. Coordinators, no so. Near about tens. Any what office we teacher ni we manager we one months so tens no nipa num ni ade a hyehyɛ wase no nti obia no na Moses yetu ne fosa ansa na Moses yi o wow nti we president a when you obi a usuro nyame na ube yi obi osuro nyame a tese wankasa won susuro nyame yeah nti John Mahama be succeed a tese onya nkofo a omusuro nyame no maka chen say ade we de menye na unim 22 no ho echo last part wo no o kan asem bi wo yeah or say that will make your load lighter because they will share it with you but the minimum of they are not coming to share the load with you they are only going to add on what this one yeah because we are penny and nipa bebre whatever say we are president of Ghana na nipa be over 34 million will be soon in the dadwin nti we say unya ministers unya appointees bi omo no be hwe sector na no matimi akoso na no so obema wa this one aye mre but unfortunately ebinimo dia this one bi be ka ho ono ansa abedane problem eno ni baby aye wo African countries no eno ni baby aye wo na nko obi agitumi was means sama mra se be obi so Jantuah ba finchim obi so ma o man foforo so asem Togo na asefu se bibini so yese yetim nyame akwa nkyere de enti na we nyina wo Bible mu dada ewom eno mo koye Thanksgiving and D&D ene o mo kan we no quotation we ne hia wo de o mbeken kan no o mo fa we nka ho because we ne hia asofo no mo ko no mutie ya mo nya nhya ase de enti mu tie a mo fa quotation we nka ho se be mama mpani John Dramani mama ni ko mu ahare no a agese nkrofo obeyi oyi wo mu sisi no mo dwene ho no mu nya disqualities se suban we ni mu dia aboa nana Ghana yete ha enwanwa se me kusi buafo asem aya no woka ene eya na mekaya na emede mekai ni interview bi some time ago Sika FM osis will be a political appointee now within the shortest possible time okura SUVs 4x4 be mienu wasi mansion ba ku mienu ni ade a on the otini pain oso o kromfo dishonest gain ne wo kan no osi say nipa kure no no afa kwan bi so anya because o calculate na katwia enuru ho minister jesen about 30,000 ne kan ne ade 30,000 na mansion o musi na millions of dollars okay can boom billions of Ghana cedis ye can akatua boom 50 years or ye minister no ye can akatua boom 50 years na adan a wo musi ni cars wo moto no muntimi 30,000 a month ni we dey allowance we dey ma 100,000 kra ni allowance nyina nka mum na kika boom 4 years we betimi dey see sa mansion na e bi $10 million $20 million ne wan no this honest gain no doso eno na ma o man ne bre and the republic asem a wo kan na Ghana be ya adehman no kwesi kokko e de yen hyebre hye yen nsam o 1960 wo se je o hyebre ne bo bra na ye hyebre na e de hye yen nsam no sa suban we ya wo kan ya wo ye mu anti ya hunu ye ho so hwe e na sa de ya ho kire bre ye ne ye sa adwane akosia kwesi kokko no so won sa meboa ye kwesi broni so o meboa ye because ye hunu ye ho so hwe e de ye hyebre ma ye atoto nase banka de tie ne se oman bia nka onya na de hye status no etwa so otimi bo ne ho bra etwa so otimi ye nsusuye ma ne ho and it start with the local institutions no na ye ka tens thousands na started from a form ho na nka fam hold for no ho atom no mahu se ye nso ye ya de hye ba Ghana ye misa ye ho wa wo tie ye ne ye de no bisa ho se wo ya de hye you are within your own country but you bisa ho say adehyeman no ayeka sa Ghana ya adehyeman no wo ye Ghana no utimi feel say wo ye dehye de obituo just a meal nana de obedie e ka de bia wo bo
we fro send the mobile money na no bi afre radio is na now ama me bibia me wu ani e ya de hyesu this year be no so say ama ni bibia wo di this year de aduane abuso e wo adehifie ho nti wonya bi di kura mebubusu mo di biko abonten ba ye say ya adehman e kom de ye ya adehman ye ho kire ye adehman people can't even afford medical care no ma bebre adehman so ye ho kire ye say to play yade bi ba je say to pray ko obi man so e kokoje ya de hwe ne ye de aba. Are we thinking about yes ye adehman a republic baby a ye gina eye and ye nya odo said ye wo kan ni quotation na wo de aba no say politicians ni nyina be ready e be boy ne eye obi dia no say sikani obu hia ni fa so a oso wo ye business ben hia ni bufu said ye wo hia no ye mfa ma no ntini bu afu or ye demonstration or kan adwene a yes wo ye violent uprising wan ni amane terms akese. But these are the rich people are omu taking advantage of poor people. Anke so omu ya adehye no ne friends wo ye business. And the politics are your business. Is no more say yes serve Ghana. And this is where we are. Kwame Nkrumah na nye vision no. Senka Ghana nke ye adehye na nye vision say ebeduru baabi no. Ye kura man hodo beba bedan nti na pan-africanism na ewo ni mu no. Senka Ghana be ya hwesode ye kura de amman hodo. Ban hi ne yegina. And so we starting a renewal of our minds. Now you adwin sachra, we be political position. Is he ever started? Omo nyina yenim krofo a omo kwa 4 years. Enche sika wanya korebura yi. Ye nemu ni yenhyemu, ye nka ho asem tie ya na yakokova. Na omo de afefa asia na ode enya ne hotam na ode kono man na ye bone kro no. Dishonest gain. And politicians ye kosum na ye kotonwom asre nyame ye adehyimayo nyame ye suma ye kosum nyina no se ye ni no kra. Now Ghana fu ntimi nye politicians in here mfaso obi anim se ye saade wi emfie nko ba bia Nhyira 104.5 earlier akokwa bo video bi na enra meka se